Obia try hobby. And there's nothing like we ma coincide that we pay our money. We mu call ya or money. No. Yeah, is a round table conference. And so be a try hobby. Say I can't about Nipana Eddie key members nature by and dia a different thing. But Mokrano, yeah, Mamun right inside where the issues are being discussed and finalized. That is number one. Number two. We don't know aspect of Yadiama Argentine say should mediate. Is it chieftaincy? Is it about land? Is it about authority? These are all issues. Is it about some other thing? But about public safety guarantees, any security assurances, no. And then come mediation team ne juma. Ghana government juma. And Omo take advantage of a conflict to make money out of it. Of course, they will want to take the law into their own hands. And I don't know, the security on the ground are aware, and they will take care of that one. But about the core issues are that makes it to the mediation team. That is what Ashanti and his mediation team will look at, together with the parties involved. Now, you can say, why a mistake waha say na say ya wrong waha ya say and we have all agreed say this is the roadmap, these are the responsibilities and the duties and the functions of everybody, whether one party, second party, and as a Ghana government, where there are no disagreement. Asantini Obama communicate to that effect, and even in that one what they have agreed on right now, that is the way it's going to be. Enti nia yan ya be keka na abontini nyina no eno de obi ka say ye court dan ho abobo because a round table, and this is not the first time I call meeting, no. And the key issues in the mediation will be stated right from day one. Now you're taking one after the other, and to come to the final day, everybody will be there. Yeah, company say we back on. I can say oh Asante man can ye we mu buy ya can say we mu buy. No. We don't do it like that. A round table. Omo start here no omo on baby. If for some reason one party and answer one particular person cannot make it, they will make it known to the mediation team and they will make a substitution. Oh, okay. Okay. When you answer me no baby cry no say yeah him going forward no. How the omo be come with the awie ehho no we have can the mediation team no omo the report be ba Ghana nyina obi have hunu, but until then I benya the official communique if ususu bibi ana o suggest bibi to both parties and they ya and prem ya penny then anka be ka kire wom. Oh no, they have agreed to come to mediation. In every mediation be a win-win, and to whatever be the outcome be a win-win. If there are issues, and also they will state it. No matter the outcome, Uber for mediation, and you came to the mediation, and it's a win-win. So whatever is your portion, Uber Fanasa, that's the way it's going to be. And they are different from people taking the law into their own hands. Near police for any military for your Boko, no, they are not there to resolve the Boko conflict. No. They cannot resolve the Boko conflict. They are there to provide security and making sure say public safety breaches now they will stop it. That is the function of law enforcement. They are not there to temper with the chieftaincy issues and the traditional issues and the self-identity issues and the rulership issues and economic issues. No, it's not the role of the police. Because we have believed his mediation team are the best and they can handle it. At the end of the day, is what both parties have agreed on. Definitely, that is what you have come to the mediation to, and that is what has been discussed, and that's the final verdict. Okay. Yero Kumado, you're not seeing you say what you're bringing up on Mo Atom Dadaa inti yankoya nim Yera Richard Kumado wano we security aspect abana bambo semua wa bene pa na bio se yankwatena table ho ana yensip no na yense sa adwene na yempre asomdwie enso mfamra mediation process wonim sane ye kono en wonim sane ye no enne kwan ya fa so a ye mediation ewo ensem bi mu sei na ye ne no abo enkomo no ni nyina ye sane asomdwie fan ebaba boko
Sans a wakunya asumdua Ghana nya asumdue sɛ ne mpani kan sɛ sɛ baabi fo didi mi a na baabi fo asomadwe wɔn no na saa pɛpɛɛpɛ ɛna ɛteɛ dabi nya no first bia bɛ fine enti ɛno ho nkɔmɔ ɛna yakɔ akɔbɔ ɛwɔ ɛhɔ ɛnom no yɛn nyinaa yɛwɔ atwɛneyɛm ɛtwɛn yɛn nsuo atwɛn wɔpɛ sɛneɛ manhyia fikasiem ɛde verdict bɛba abɔntene na wakyerɛ sɛneɛ enne nkasa hone koye na finally nia afanu ni mienu nyina no agye atomu ewo nsam ne ho no sane ye beko bia no ye de ho nkobo ebebre etiefo aye Sompa 106.5 FM Accra sa wo Facebook ne so a ya ma mfiri ho fa comment to ho share ma obi na won so like na ne nyina asɛmpa tre dwumadie no yɛmpem kɔ yanim na ɛnyɛ fine ye wo ba bi tie ɛyɛ Leicester Company Limited na dawroma ɛna kaseɛ nyina gu nabam wono na ɔde Yas toothpaste ɛne ne brush ɛde aba adwaman so ya wɔboa yɛn papa busia sɛ yɛ ka Yas toothpaste ɛne ne brush ne ho asɛm na sɛ unyusu bi da yɛwɔ total care ne wɔ hɔ yɛwɔ whitening ne wɔ hɔ ɛne yɛsan so wɔ ne herbal ɛnso wɔ hɔ emu bia ɛboa bɔ sene ho ban ɛmɛnɛmɛ nyina etimi kɔ yie ɛnyɛ na nso ɛwɔ shops ahodoɔ supermarket ahodoɔ empo sɛsɛ dwamfoɔ ma no ɛtɔn amo ɛne ɛnyaado ano wɔn mu nyinaa pɛ so wɔn tɔn bi ka ho yɛ ano deɛ yɛnsi kwan koraa ɛno nti wɔn nyinaa nso betumi atɔn bi ne saa maka ne saa ne nti no mepakyɛw sɛ wɔpɛ sɛ wotu bi tɔn a number saa betumi afrɛ no ɛyɛ 0501 619 588 ɛna 0501 390 338 na one mpani abɔ nkɔmɔ yɛkan sɛ ohun baabi on sɛ wotimi sɛ wadwodwo ofa sei adwodwo nneɛma nkɔ yie ɛmfa ma wo abusua tie meka wa pomden ho asɛm na akyerɛ wo wotimi sɛ o nante a ɔnan baako sei o pagya kora na ayɛ dene ɛde ama wo wonim baabi a metwa akwan am akɔ nipa wɔde brɛ ɛto yadeɛ so na brɛ no nso so a ɛmpa ho sanse wono nyame kropon twedi ampon no wono ɛna wabɔ ne din afrɛ no sɛ wɔmɛsa wo yadeɛ ɛno nti ne nyame aka no ɛno na wɔyɛ wɔse wɔmfa brɛ ɛma wo sɛ ɛbrɛ sei no obetimi de asa wo yadeɛ no a wɔyɛ ne pɛpɛɛpɛ ɛyɛ medimafo eba center na so yɛ na mekan Dr. Edu Jamfi yɛbɔ ne mra sɛ Dr. Time da so wono na ɛmiri bi ana ɔha waba na wiase nyinaa tempɛntɛm kwa nyame fa no ma ne kɔhyɛ kwayem ma no anisuade hu ɛkyerɛ ne sɛ fa haban we ni na fa ye ne sei na afagye me manfo nkwa ampa wɔbaayɛ no wiase amansan nyinaa obi anya ho mfasoɔ na wɔhyɛ aseɛ no na wɔ kumase abu akwa wɔne aban sukuu no ɛna di animhwɛ hɔ wɔn mfiri hɔ kumase hɔ no a ɛna nkranfoɔ to ne nkra sɛ papa yɛde wo ma Ghana woyɛ abɛdom Ghana entintina kumase nko a brana bɛhwɛ deɛ wɔ nkran na wɔba nkran no ɛbɔ ne sesen ɛwɔ poku asɛm ayera ɛhɔ no wɔbɔ ne sesen sɛ yadeɛ bia wuduru hɔ a yadeɛ ne bɛyera nyankopɔn adawroma nti ɛma yadeɛ na yera ɛno nti stroke na akyekyere wo usisi na ɛyɛ oya ukotodwe wapɔ so ɛyɛ oya diabetes bɛma wo prostate ho ha no waka akɔsi sɛn on sɛ asɛ deɛ yɛfrɛ sɛ wanya prostate enlargement mepakyɛ bɔmɔden na kɔ medimafo eba center so yɛ na yɛ moa mogya brosoɔ kidney failure ne nyinaa wuduru hɔ a yɛde brɛ to so ne yɛyi ne nyinaa de afiri hɔ awoɔ na ɛma ɛwɔ awadeɛ no mu mepakyɛ wuduru medimafo eba center yɛhwɛ ne aka ne bɔkɔ hɔ deɛ yɛma awoɔ sɛ ne yɛyɛ kyɛ tɔfe no medimafo eba center so yɛ na meka kyerɛ wo number saa betimi afrɛ bie no ɛyɛ 0244 774 282 0244 774 282 ɛna 0500 727215 0500 727215 na one yɛn abɔ nkɔmɔ na yɛka nyinaa no yɛ na me de onuadɔ nokuredie ɛne nyamesuro ɛna me de kamfo ma wo sɛ ebia na wonnim ɛnɛ wahunu han no promasi do of adawroma wɔn mo si aduane a wobɛyɛ ne fie na bɛrima bɛba bɛdi bie sɛ bɛrima no nyɛ sɛ bi a wotan no ɛna wode spices nkoso ɛna wode bɛyɛ aduane no de ama no deɛ a ɛneɛ bɔmmɔde nafa ɔnga mama's helping hand nafa yɛ aduane no na hwɛ adeɛ bɛrima no wɔbɛdi aduane no saa dɔɔ paa ɛsiane sɛ yɛn mmarima no yɛa na yɛmpɛ spices do na amanfoɔ yusuo ɛwɔ dwom no a moyɛ a mokɔtɔ bie no sɛ nyɛ ɔnga ne aka no bɛrima di pɛ wɔ hodwo ne mmarima yɛ no na ɛɛba fam na ano te sɛ Dr. Owusu ɛne yɛ nuanom a Sompa sunyane ɛbɔ nkɔmɔ a na wɔka sɛ spices bebree ba yɛdie no ɛno nti na mmarima bebree no atu agu aphrodisiac soɔ no ɛnyɛ koraa ɛno nti gyaedie ɛno nti mekamfo ɔnga
Mama's helping hand ɛna me de ama wo ɛno FDA ahwehwɛm agye atum sampa ɛno de asanka bi ani ho wo bi atumi di bi ɛma aduane yɛ den so ɛno nti ɛnam a woyɛ ho adwuma ɛnkwan a woyɛ ho adwuma ɛna afei nso stew no a woyɛ ɛne wo hyetɔ na woyɛ no ya na wo de onga na wo de ayɛ yɛfrɛ no sɛ onga Mama's helping hand ɛnyɛ na ɛwɔ dwama nso baabi a wokɔ dwamu a wosoma akɔdaa no a insist sɛ wopɛ onga ɛno na ɛyɛ papa no wo de onga ɛde yɛ wo hyetɔ ne wie sɛ ekimu a na aduane a wode bɔ so no nso yɛ ano wakyɛke maame a wotɔn dɔkono wɔ kwan ho wode onga ayɛ wo hyetɔ na dɔkono na wotɔn no wɔhunu sɛ aburo no ɛnka se ɛno nti manfoɔ ne ba a hyetɔ no deɛ nka ɛde pa nkuruma frɛ no deɛ ɛde wo womako no watwene yie paa wo wo nkyenam no nso deɛ ɛyɛ sɛ fresh nanso wɔn ntɔ dɔkono no saa san sɛ aburo na wo yusu no kura nyɛ aburo papa nipa wɔdɔn aburo ne ma wo baabi a nika na akɔ yam yɛ no wɔn na ɛsɛ aburo no na wɔnhu no nanso si ebeyi saa wɔ hawe nyinaa de afiri ho so a Joss bread and pastries wɔn mu a ɛde paano papa ɛne sɛmaduane papa no a wɔn mu yɛ ne papa mu amanfoɔ nyinaa ɛbɔm sɛ to correct one ma yɛgye to mu no wɔn de baako abɛfrɛ no sɛ Joss hot kenke correct one me say wɔn mu kenke ɛna wotumi de to hɔ na awɔtwe mmienu na nyɛ hwee na nsɛyɛ na nyɛ bawee umia ɛyɛ sɛ motɔn wɔn ho ɛno nti maame a wɔwɔ junction ne so bra na bɛtu dɔkono wɔ yɛn nkyɛn na kɔtɔn na abɛnya mfasoɔ bra oba yɛ dɔkono no yɛyɛ no kama baabi yɛyɛ no nso ɛhɔ te ɛhɔ yɛ neat ɛna yɛde ma wo 3 Ghana cedis pɛ 3 Ghana cedis ɛna yɛde ma wo Joss hot kenke 3 Ghana cedis sani ɛwɔ pɛ bi yɛade ɛkɔ na kɔtɔn na baabi anya fine ɛmfa ma wo hwɛ yɛkyi akwan wɔ dɔme ha yaa commercial bank na kyi wɔ no a ɛhɔ ne yɛbutu gye yɛ numbers no 0256 068 832 0256 068 832 bi ana won so di dwuma bi na obehia dɔkono e de asɛfo ahɔhɔ ɛba ɛyɛ abra na bra yɛ nkyɛn na betu bi na nso bi bia ɛnkɔ yie mfama na emom yɛ ka ne sɛ na so anu mu 20 yɛ kan wusi etuatua wasom wapɔse yɛ ya malaria na akye wo na ama de say no ohahia pɔtɔ ho a na wabɔ wura pharmacy ana herbal shop bia mu na wakɔpɛ time herbal mixture kopɛ bi tɔnom na abato me nkrabo sɛ ye kwaku sɛ wo kan yɛ time herbal mixture no ɛyɛ adu papa ɛyɛ hahama ɛne yɛde ayɛ na FDA nso de stamp wasi soɔ sɛ wononom time herbal mixture malaria fever away wo wanu mu ato away wo ahonam yɛ ɔya away wo bi da sɔre yɛ asɛ yabro no wo hia time herbal mixture ɛne betimi adi aboa wo mesinya na wo pharmacy ne herbal shops nyina mu ne mmanya mo apemfo ɔba wo makoda no fo na akoda wo nya mfinhyia dumie no wo pɛ dodo no watu atɔn no 0244 417 669 0244 417 669 one mother roma and one maso yasene e wo breko a RSYD no VG Studios enso bo chidom se wo pese wo twa pictures videos bi a wo ye skit a wo de to social media so amanfo comment wo say o camera pixel na wo de twa video na enye jai ko RSYD no VG Studios o pre-wedding photo shoot no afi o birthday photo shoot no mo amoye music videos no baby ha betimi akọ na wakọ omotimi de ewo ani eye RSYD no VG Studios yakache ye won kran ha ya malama base first Kokoko Street ne so ho no an ene yebutu e pa charge numbers no 0574 715 778 0574 715 778 and 0303 974 822 0303 974 822 na oni yen abonkomo ye dane ye ho anibotete mienu pe ye ba hot bite kase no ne nto aso ye de ma wo Adam team Sadie bonsu wadanso mu no hot bite kase no na ye to aso de ama wo na medu wura mampani aboboa no de odi nkuta ho ene amansan ema mampani yewura Faris kwa chifosu na won na akasa krata won mo tro de kokoma mampani Hyesasalensi John Dramani Mahama ya won mo de bo ma meje mensa won Dr. Bosman Asare ena afa yewura Samuel Tete ya de bo won mo kwa adu se niema bi ntwaye ewa abato komisa aboboa no ntebe ya mampani won ho won mo sade wo ho mbi no na enema ntime entoto yemfa nipa fofora wo mo wagidie woni mu emeto komisa na no sade be na enema betumi akoye de amaga na abato na sankomoi wo mo twetwene se wo weside nkuta ho edema mampani yewura Felix kwa chifosu wo kire baabi ansam no wo mo abobo adruni anamon a mampani nso atu afa ho. Well, I can confirm to you that the program has indeed received the referenced
petitions in respect of the electoral commissioner and her deputies, and then the special prosecutor. Well, this happened sometime last week. Well, every process that needed to be honored has been undertaken, and the process for doing so is quite clear, and that is precisely what the president has followed. Again, at this stage, the process has left the hands of the president. Beyond conveying the petitions to the Chief Justice for the processes to continue, there is little else that the president does in this particular instance. So everything now rests with the Chief Justice, who I believe will act in accordance with Ghanaian law. No, yeah. Fellas kwache for soon eka say no watch say there baby edru no mampani abo bibia echi adane de ama Chief Justice say wontu anamon bi e wachiri and they say ma meje mensa ene 2 deputies na fe yewra kisi ajaben wo mo nam ene ho apaso Abusia yetwa ensam no eso ade ama na yade arehosem yi ena etwa ensam no so asante emantam no asante ebu akwasa cute court eko asetena na wanum etremu se owura bia wanya finhia no aduanan emiensa 43 wohwemu an finhia no akwa anim yie pa wono ana ne ho akwadi nsensem ya sabdam no kasai yare mande no na upiemu ewo atwemanwa bia south mesene no emu a wanu chiremu se empotam ho anote eyo owura ya wo yakuani a wono anya finhia no aduanan emiensan na wakwakwa akwadi boni bi ne boni a wokwadi ye posi kwaduboni Inspector Samuel Chey Bafo wano enagina kwato no enim ewa bra na maami anu ote adwam eye Rosemond Ajiri enu ade tu kwato no enim se owura ya won finhia no aduanan emiensa ne boni a wokodi ye enesei maami bi so awon potam ho no mu a wo nyina enete na sebio maame no oyobi a na so asi ena wonsan so entumi nkasa enti broni bekasa def and damp ukasa ne ho a wahwe saa wanu ntumi enka asem ne bi maami nya mfinhia no aduanan na kyese wonu nso mfinhia no ekwa nanim na maami anene nana enete na ade kyen ya da kubi na gya ne nana esoma no so wonkofo mu nkofa banche ne bode kakra enfamra na gya wo mo agya bi di ahye wanu pepepe yi mo na maami kire mu sesa de oye sign be kire mu ema posi kwaduboni etse sign no ase no menim so ko sign language school dia wase wanamafuo kwa so a wakono ane wate se obi di nachi wotwa dani na yo wura ya bibi nti yamfa ne din entoja wanya mfinhia no aduanan emiensan ene gya maamene so wontumi nkwantem ti wogina kyan ema owura ne besen owura ne yese wotwa mu apɛ ene oso ne nsa no ɔtwe no kɔhye nwuram ene owura ne ho nyina ene osa head na ha mene wanu ankasa teto ne so ya ne ubia na kyese wate ne nantem srade no no wowie no ma ne 200 Ghana cedis ene oyi asan ka kyerɛ ne sɛ ukɔ wanu dum enga nkyerɛ obia na sɛdeɛ maami so ne finhia akɔ anim finhia aduanan ti wo baayɛ wantumi amfansie ene obo ne nana wote ne nkyɛn no amane ene nana kopie mu ewo mankranso posi atenaye ene gya wanum adekoto posi fo na nim na kyese we no eye rape mu rape pa abonefo sem rape esanse wanim sa maame ne ntimi nkasa wanim sa maame ne nte asem entini di obeye ni bia maame ne kwa anu ane sen kwade ahya no akotena se na posi fo ahwehwe mu na kyese ya abonefo sem kita wo sabusu minimu ne da na etoso edu enan ene gya posi fo ekoso ne pechi ya no pa bla na abonondu na wanu mu di ko gina mranim de edi kan wase woni fo ene yasanso edi ni ko hyemu yasanso na ko gina mranim biom se trel wase woni fo kwato a reminder no ese wansan ko hyemu nyankopon aya domo a ye bosumi ya ye womu ya ne da toso edu baako ye besa so edi na begina mranim na se my lord ebubo no a woni aban ebeko ahye ye free hope ye de ne kyeremu ewa apomden ensamu na oswafo ho apomden ensam so man Ghana mu eye onumnyamfo kwabena minta akando se hujabo bra se bedwani ene wanyina simpie ni apaso ene nsantrefo abonkomo se yenhwe ne yemto no nyina ma ne oman no se nyame ya adomo a efri bosomi a edi animu a ye ba besim mekire January bosomi no ne da edi kan de kro no National Health Insurance tariff no a aban edema service providers no wo tumu ede akọ ohamo nchichemu no we kura de ohamoro so oha ene aduonu ene ode ka ho chese 120% ene ode ka ho wo chire se we nyina no ho abehia sanse service providers ne se sika ya de ma wo no ya de a enso hwe odi kwadwom a paracetamol okra ntimi ntobi enu nti e ma ha adwene pa enu nti wo mo ansu abo aban sugyetre se ebe ya anka aban enya bibi emfanfa ho no na aban atie se nyame ya adom a efri bosom ye di anim January bosom no ede kro no wo mo to tariff rum ede akọ 120% we ne ntantwefo nkomo no
say no kan. Beginning next year, we are going to increase the tariffs in the national health insurance to the service providers, because it is something that the service providers have been complaining about, that the tariffs we give them are unrealistic. And so government has taken the decision to increase the tariffs about 120% on average. And I believe this is going to be a game changer. We ayo ni nyamfo kwabena minta akando na kakra wasan de ka ho bio no che say ye ba fom pa na ye de apom ni hu nsam a ehu hia emudo e de amatemamufo no e ya de a e da ban na koma so pa ne santi America sika botene 1.5 billion Ghana cedis e de ato say wo dokrochwa say wo ye ne say wo nwi so ana wo mpo de bia na wo amo na pra so ba bia wo bia abompe ene heman e kwa akosi dome e achem dome de no e ho mpo na wo hye e na wo wa ubenya apomden papa. Primary healthcare accounts to about 80% of our health needs, especially in this country. And so when we have our primary healthcare right, I think that we'll have a very strong health sector. So His Excellency the President has directed that beginning next year, we have to roll out what we call free primary healthcare. And that will give rise to the early detection of the diseases, not to even get to the complication stage. And some 1.5 billion Ghana cedis has been allocated for the free primary healthcare. And let me be quick to add that this will still fall under the National Health Insurance Scheme. Onomnyamfo kwabena minta kando amfanesem na nso ho a wo wie no de kakra kan no che say sa mahama case no a wamode baaye no eyade a bebo pa say ya pass bill no to law ama Ghana ha say e ba ba ya adwuma kese pa ne santi eno nso aban twa sika 2.5 billion Ghana cedis wo monfanship say ne be ya non-communicable diseases no. About 4 out of every death we record in this country is due to non-communicable diseases. About 4,000 people are diagnosed of cancers every year. 1 out of every 3 adults we see in the street is hypertensive. Diabetes is rising. And so His Excellency promised the good people of this country to have solution to this problem. Hence the establishment of Ghana Medical Trust Fund, popularly known as Mahama Cares. I am happy to report that the status of Mahama Care is that 1, the bill has been passed into an act. The board has been inaugurated. The Secretariat is in full operation. And so Mahama Cares has also been allocated an amount of about 2.3 billion. So they are not worse, there are no more promises. Onomenya for kwabena minta kando eno akyerkyere mu no 2.3 billion. Enye 2.5. Sane edi kan na anim ho no. Ose 2.3 billion Ghana cedis ena aban atwa. Say Mahama Cares no wo monfa wo ho bra. Say de Dadaa dodo na no wo mudi ho nkomo. Suafo a won kɔtwerɛ wɔ si sɔhwɛ na ekɔwie ye dodo na wɔn madi ncho titiro ene nkontabo mathematics m na ɛno ɛna de wɔne amansa di nkutaho ma ngomasua se ye no yewura Daniel Fenyi wakasa fa ho kyɛ ba bia mpanimfo akeka nsam no ne awofo bi ka wɔn mode bobɔ adum ne adan no nya saa nete no on de wɔn fa nhyɛ ba bia sade wohwɛ asuafo bɛɛ sɛ mpem dunan ahanwɔtwe duoso mienu wɔn nyinaa di ncho ɛwɔ nkontabo mathematics mu a wɔn nya F9 na nya banku a wɔn kransa na emom ɛyɛ mass na wɔn afeli saa no ɛnya baabia no wɔde bɛhyɛ ɛyɛ wi a wɔn wi ansɔhwɛ mu no ɛna frɛfrɛ no baaye. That tells you say result and so no a true reflection of more ability and almost strength. In yes, sir, nipa baako for me no for be koshe baby na manufacture result the aben kolanda bi nia o deserve say onya A no onya you deserve say onya B onya in that order. Of course, we'll pick the necessary lessons, we'll observe the strengths, we'll observe the weaknesses. Na baby a Ghana Education Service yankasa as an institution no as a yes mukena ye change in Kolana performance real performance na eno eya de woni amansan de nkuta ho ma ngomasua so ye no yewura de na afeyi na okyerɛkyerɛ de nam so a enkwada no yehu sɛ wo made juice ano Ebusia ngomasua mu na yeguso ejina na opani a wono oye president Edeba National Association of Graduate Teachers Nagrat ni Trinity a efe wonom eye owura Angel Kabono
wakasa kyerɛ mu sɛ efiti enra ɛwɔ abra wasi wanom sunsuansoɔ no ɛhyɛ aseɛ ɛpopo ne tin kakra wanom kyerɛ mu sɛ afi deɛ asa deɛ mmɔfra no ɛyɛ not bi wanom kyerɛ mu sɛ nkanka nkonta mathematics no formula sene na sɛ mmɔfra nante aseɛ o sɛ ha wayɛ wɛke no sɛ wɔn ante aseɛ o ɛno no ama wɔn abamu abu paa ɛno mu ɛna owura angel kabono akyerɛ mu sɛ wɔse wasi resource wei no ama yɛhu mmɔfra papapapa suban ama yɛhu sɛdeɛ adesuafoɔ wɔn suban ɛteɛ wɔso wɔn deɛ wɔn brɛ mu wɔ biara ɛyɛ double track system no ɛno no wɔbɛbrɛ mu ɛsan sɛ akwada ɛbɛ sukuu na wɔtwe kumaa bi no akɔ tena fie abosome bɛɛ miɛnsa ɛsan sɛ foforɔ ɛsan so abanti wobɛhu ansa abɔfra no okɔfie a kakra no obɛsua ne some few weeks no ne nyinaa afiri ne tirim okɔfie a wɔde bɛyɛ mpagoro saa wɔbɛbɛbɛ na de akyɛkyɛfoɔ kyɛ nyana ne rɛfi enti wɔno deɛ sɛ wɔka paa sɛ mmɔfra no fɛri wɔ mu fɛri yɛ no a wɔde bɛhyɛ double track system no. Well, I'm not surprised because Kodako school now after a few months, no man but now another group of people call your car. Now the results that are coming out is contrary to the complaint that you are making. This is the true reflection of the performance of our students in the SHS. The true reflection of the performance of our students in the SHS. And we have to blame ourselves because we have not created that school environment where a child goes to school with certainty. You know very well that the school term is from this time to that time. Holiday is from this time to that time. And what you know, Ora Caboni say, and more beer yafro and Canada. And Tenen sa our church new business a beer. What churchra for an asa churchra for no, and answer of Frana dear Yenti, and I was seen one went to me and Trani ye. Was there a churchra for now one much dear fino, and Mamma Frano a quattro was in Soprano. One more try last 4 years, one much one more dear, and my one more try, and Pona Frase, one extra one more dear, no to say no catoso. In 2023, those who wrote this exam were in Form 1. In 2024, those who wrote this exam were in Form 2. They were taught by the same teachers. The curriculum is the same. So what miracle or demonic infestation took place for students who have been taught by the same teacher for 2.5 years? And don't forget, this exam were written in May, June. So, what was our chairman say? Teacher night term for 2023. 2024, the BSI. So you see, let's look at it. And can you be here at 5 years after? But here is a case where in 2023, these students were informed what is changed. Titirani Adema National Association of Graduate Teachers Nagrata Jumekono Ora Angel Kabono and Semini. Yagusu Jinamu Angumashia and Common Wamuna. Resource Iba here, Yasem Kodano, Titrupan and Masino. One more fairly say Poto Chese. And from Fanaman Fobis, and then I'm National Science and Mass Quiz, you know. National Science and Mass Quiz in Yachino. One more continent, Coach no mu ye de nyina se no am kwatro wasi no no mbefeli ena manfo kan na manfo gusu am kana na ena kana so afo na hwe enwumasi ansam so e wo man Ghana mu doctor oseye wadutwum wode ba no oseye mamon fan kwada no teacher fo na because e was say aban ankasa ene yemfa so bo no nyina amawo esan say nia edifata teacher ni say ye de ma no aban yemfa ma no na anu de ekura mpo de ye ba ye mpo controller baya no so be camera fu bebre e de agu ho sika na nkasa no mo mbeso mbetua ade teacher fo no wo mo ntimi nyiwa mo yam emfa nkyira nkoda no ade no na nam so nkoda yi kwatwa no ma feli yo na waka no say wie say kimpe ena Ghana Education Service GS for say hey who bondog wani wana ka say Dr. Aduchum wonim ne waka wo kire say nia asemo Dr. Aduchum aka to so say ya ban ne fa bi ne so waye ya wanye ye nti ama teacher fo no o ma demotivated so am be kire nkoda de papa na wo ntimi nkire nti na nam so am nkoda no so no wo mo kwatwa ya o ma feli no eno ena GS for say nya no kura na sa allowance ya Dr. Aduchum e ka ho asemi aban ntwam sa September allowance no nya de aban atwam na emom ena no controller de baye say ni sika sam no na ebiem so wo pratum no ena computer ba ko dumye ena system no nyina corrupting na call off eno nti wa hye se nyame ya adom a busumi ye wom ne de to so no nwotwe de kro no kra no
wobetu ya de ama wo enu nti kosisen ena Dr. Ruchum ebetimi aka na sa ama na ye yie enu achi no Ghana Education Service say saa de ye course yi nyina no e kire say one mo Ghana Education Service for enu am supervisors no wo mo ye adwuma pa san say wo mo adwuma den ya wo boye ena nam so ama nkwada no wo mo ntimi afa apo ene saa ne ma no entimi ankwa nkogu wasi center ho amoma nkwotra megum cho ubewie no na wanya A1 enso A1 no busa na se biscuit wono akura A1 weni ma de kode na nso esanse wo mo ye supervision ni correct na protocols ni nyina no wo mo di gu akwan mu eye ho adwuma no ene na nam so a e ma nkwada no wo mo eye saa ma wo mo hu se enya apo ene ma mo kire exam na emom se wo mo sua de a ebetimi amom we eye enkrata yera Daniel Ofenyi ya ono kasa de ma so ye no won ne sa chase afe yenwransan fofurom na memfa nwuram wapoe mantamu ene na afa na eho no pani a wotua wo ma no se mantan no so afo wono anso ne bambo badwaku e wo mantan no mu a wotua no ma me Rita Awate wakasa na wahye wono ma ewo apoe mantamu nyina se wonka wakomanto ye titru ene ade hye wo kwawu se na nanom ahensam ewo ho no nyina wo mo de niam egu akwan mu se be na ombetimi atwa aba ahwe ano ama asundwe abua no wo motimi anoma no na wokoso ahye wo mbo se eba wo mo bambo a wo mo da wona esanse mu ayere dan kran pa ebe expedite ana mu dia kika ebe hwe omu krata mu document mu senior be ya be dia 7 de dam omu di betu na yomu ntiri no omo me refer among National House of Chiefs. Me by me local government minister. The attraction, my presidency, a lot of issues are chieftaincy issues among Yebusu. It's one by and said young Yamu Shishen and no sooner miss Shishen. Obaba said as we bring ever grow na a Nasani Eastern region. It's a mamba eno eye epoema ntamu so afo ma me Rita akosua wate wono ene kasai abusia wasaso akasa wa ha na wei eye dwumadi a wanom abia no ewo epoye emantamu wanom atodin National Frontline in Service Applied Veterinary Epidemiology Training eka ho isavet na wanom kire mu se koforidua eho na wanom ekopa adwumadi ho entoma wamo ene wamo asabi wanom eye adokotafo a wamo ehwe emoa na oman nyina wamo de sa adwumadi no esi wamo ani so nti wamo anya emoa afri USAID said be ya wamba be so wamo asene na yafa eye adokotafo a wamo ekosua emoa ho nimde ya wamo didi dwuma no yesa so abetre wanom ahyemu na omadwemu abo bi eye dwumadi no ase no na wosoani a wono ohwe poye mantam no ano ononyamfo ma me Rita akosua agye awate wakasa eno twemu se said ya wanom di wamani etoto mantam makomako dunsia ne nyina ewo manyimu no wama hu se wamo a wamo ya veterinary doctors no wanom ebra pa sabi kamia se menu mienu kura ne yenjada emu wonom enti ubekwomu na ba bia wanom etie na ehwo nhyada enhwe nisa enkakase obi sa yebeka so wonko wa ne knaman kura apane said ye be ya yade ya enya knaman a waka wa na wanya bie na afa nso wa hyase eye said ye knaman opo no sa yade no etimi aka enipa pa said ye enipa aka no na obehobehum knaman na aka no ne nyina no wanom kakura wonfi ensan say ye mu wo mo enti na wanom ahyase e de training ni bi ahyehye so a wanom di nipa be se aduanan emienu afantiti yem ya wanom egusuo na ebra ma me Rita Awate e de ne nsam atudwa ewieye no upie mu ewo epoye ematamu a opanini a waya veterinary officer ne deputy ayo oru adanso doctor ekanede ho wano so ene sompa yamane boni kwabena nyako ekasai to be able to be in the preparedness mode for prediction response diseases. And then this is our third cohort. We have finished the first one. We trained 12 trainees. The second we trained 30, and this time around we are going to train 25 trainees. But all is about preparedness, response, and predict. The trainees are supposed to acquire some competence and skill. Openi okasa ye UPMO ewo epoye emantamu a veterinary officer deputy enono ora Daniel
owura danso wɔyɛ doctor ɛna wɔne yamani boni kwabena nyako edi nkomo yi na yamran kran ha na mabon kran komo kakra ukopie mu okuntunsi a DVLA wɔn vehicle testing station ba ko ho wɔn kyerɛ sɛ wɔn atum ɛnyɛ adwuma bio na ɛno no ɛyɛ private vehicle testing station PVTS ɛwɔ kuntunsi ɛwɔ kran ha ya na wɔn kyerɛ sɛ ɛyɛ ne ya ɛna take effect na sɛ ne ɛwɔ mu nie wɔn kyerɛ sɛ sɛdeɛ ɛhɔ teɛ no ɛnyɛ DVLA hɔ dea ɛnyɛ DVLA fo ankasa ɛwɔ mo dea ɛna ɛnyɛ wɔn ankasa nso ɛna operate tie nie the facility was neither owned nor operated by DVLA enti ɛyɛ ankorankora bi ɔno ne deɛ ɛna wɔyɛ de aboa DVLA foɔ ɛna ɔno aho sɛ bi a baabi a waduru no ne nsa agyene afɛdeɛ wabrɛ ɛna watum wɔno a ɛna wɔsɛ wɔnya adwuma no bio ɛno nti wɔn nam saa ayɛ so ɛka ɛde akyerɛ sɛ amanfoɔ ne nam krom ɛna wɔn to a yampe agum sɛ DVLA foɔ ɛneɛ sɛneɛ naano wɔn kɔ bi ebi kura wɔ akwatia bra yɛkɔ ba election yi na mampani kɔ bi ano yi hɛ na yɛ bia na DVLA foɔ mo toto offices ne bi mu ɛno na DVLA foɔ ba wɔnten abɛkyerɛ mu sɛ ebo mi nana ɛnya DVLA foɔ pɛ ne sɛ kuntunse yɛato DVLA private testing station baako wɔn bɛto mu na emom ɛhɔ no nipa kura yɛ ne deɛ no wɔn de ɔyɛ de boa aban ɛna afɛ de ɔsɛ agya akura na no kolo no a wɔde kaayɛ no na no kolo no a wɔde agye ɛno nti wayɛ ne saa ɛno nti mo bi nka sɛ DVLA foɔ ɛna ɛtoto wɔn stations mu na emom wɔn mo kan de akyerɛ tiefoɔ nso sɛ bia na wo kɔ hɔ akɔdi dwuma a na watu ho fo san sɛ saa center no ɛnyɛ adwuma bio efiri nnɛ ɛde kuro ya until further notice ɛne abusuama yɛnkɔ nsɛm foforo mu ɛne mede wura asantemantam mu ɛno nso so amazin makro ɛhɔ ne yɛkɔ assembly member wɔda mpɔtam ha no tituru ɛne makro electoral area ɛyɛ honorable wɔn asamoa na honorable na ayi na no mabunu no tia wɔn ti wɔn ho gu mmɔnten so yɛ ɔyɛ kyerɛ de kyerɛ sɛ wɔni abere esan sɛ abɛɛfo prama yɛfrɛ na astrotef yi wɔn deɛ aka nsensɛmu na mpanimfoɔ nso abɔ mimfi taduku wɔ ho na ne nyinaa akyi no sɛ ba sɛ agodibea bi wɔn kɔ akɔdi agoranka yɛ hɔ a ama sese wɔn agorɔ koraa na nka pɛnhwɛ no ayɛ bibie wɔ hɔ ɛno ɛna ɔnabo wɔn asamoa ɛde bɛbɔ so no wakyɛ sɛ na ɔkwasɛm ni wɔn nka wakomantoɔ yam na wɔn sɛ small honorable di wɔn anim no anamɔn bia wɔ sɛ wɔn etuo na adehye wɔ hɔ titiri ne mmabunu no ɛnyɛ baabi na wɔn edi agorɔ no wɔn bɛyɔ. na park yasɛm deɛ ɛyɛ nyinaa kyɛ sɛ dadwene mebɛyɛ asɛm member mfie kakoba mmienu ni try sɛ mepre park astrotef a na namafoɔ na ɛkɔkɔ ada communities no sɛ me so memanfoɔ bɛnya bi no mo so adi so agorɔ sɛ makuro yɛ kuro bi a atete players akɛseɛ paa na mehwɛ sɛ nka ɛbɛtumi anya astrotef bi na aboa makuro no talent ne wɔ mu no asɛ ayi ne ho mmɔ na aban sesa baeɛ no ana agya akɔyɛ sɛ aban baeɛ so no ɔhwɛ no nneɛma mu nyanhwɛ nwie nti na ma park no aka nsɛnsɛneɛ kakra so the minimum say na yɛ common fund ana na yɛ si tene mesre sɛ sɛ de enuanom ba ya ɔmo ne mumume ba sɛ park no aka ɔmo hia ɔmo park and this ɔmo bɛsesa ne tie agufi ɛde afiri so no ma bɔ ɔmo ne tie bɔ mu sa ɔmo bɛsesa abo ne afiri so ma bɔ ɔmo ne tie bɔ mu sa mesre ɔmo nya abotre na ɛyɛ aban japade a ɔyɛ ana ɔyɛ so de abo akuru no sempo ka hɔ ana nkyɛ sɛ akakra menyini sɛ beka na mo bia me ne chief executive ɛne MP John Dakon boama park no etumi aba ne normal state no yɛbɛboa ma park no etumi aba ne normal state ɛno ɛyɛ honorable wɔn asamoa macro electoral area asantemantam wɔn na yɛ assembly member na ewie wɔ amananso wɔ se buro nya bobɔba adraafoɔ wɔn nya hwewie paa na kwan so kosɛkosɛ mmra no wɔn mfa ni dwuma afei wɔn nso etimi si table na wɔn ɛto chacha ɛwɔ mpɔtam hɔ no nso no wabɔ wɔn kɔkɔ ɔmo bɛgu makuro no mato aso kɔ bɔn krono ne afrancho na baabi a ɔmo mbre ɔmo bɛgu no so no amanfoɔ aba ɔmo tutu saa chacha yi ɔmo sɛ tables wɔ na maayewa bi ne mmeranteɛ bi na ɔmo de cap bi sɛ ɔmo de cap no twa table no so round saa wɔne bɛba ho so no ɔmo de sika no nyinaa ahwɛ wobɛyɛ sɛ wokɔpɛ sika no ba wode ɔfon bɛwɔ akɔto so ɔfon no so kɔdi mu a ɛmma bio so ada sɛ na akɔka nsɛnsɛm no daroma saa ne ma no nyinaa ne sɛ ɔma daroma ɔmo enkomo yi woni abone boni kwa me wiredu ene boy abusia yet so sabna so sha no se wahyebusia wetie no si Obrempong kase e wo Sompa 106.5 FM yani enuane mu nyina na wo ensam foforo mu no
opani a wono wo gina mu bie na wapre Frank Etubri adwa no ewo MPP amanyokuo din mu eye engineer Kwabena J Japan enei for God and country dwumadie so hot political show yeah Sompa 106.5 FM free 2:30 here kwesi 5:30 untie bi da na chese Monday to Friday you are missing something ewa abra Professor Kwamra Bochi wagina adwane ne mpanimfo enumu enenei oye engineer Kwabena J Japan ebeji na adwane ensem de ejai eho na wo kan sem bi efa eye railway ho na wo kire mu se satema to Empakadan railway kura wanum yesa wanum eye no okura no so wamfo so wane Professor Kwamna Abochi omo discussion no say nekoi yeah what was it train faso we are civil engineer we see train faso I don't remember and even the design the train be faso na say be faso maybe once or twice a day do you need to elevate the intersections say you close your na be train because entire a car Ghana abo in fact it has disturbed the drainage environment in that area and in Suta na be mu fi aflad because you could build the embankment can say you perceive page na obsession be about Ghana ha as if be the interchanges interchanges adentra na am for interchanges and you can do your proper transportation studies and do your bypasses and other internal roads a bit more easy traffic. This is too expensive. Openi okasa ye upiemo ewo MPP amanyokuo ni dinimu anyankopon eya adomu am bosumi ebekwa kwasimu no 31st January wanum kwakoto aba wasi wo pese otu franka edema amanyokuo no enti atu ahene ni yesi ahene mu kwa na mwahwehwe no ewo ballot paper no so wasi wada number 5 enti asia hwa engineer Kwabena J Japan wano for God and country dwumadie so ene de ya wone Professor Kwamra Bochi ene di nkomo yi na wate Sompa 106.5 FM so na wiase nyina tenenka no na wono ane campaign manager no wayi na ma ne campaign manager ya friend say ofosu asamwa kane mrase odwane di made share wakade wose aye aferi sese wa hunu han no eno nti wa free Kwabena J Japan ne campaign manager pan o waja adwuma na to ho na ne sa no eno ne Sompa ka se bon ko ne ebusan say na obi aka bosme ba kope na ya kwato aba we kwa ne fasa bosme mienu na ya kwa kwato aba ena campaign manager anka de nka ma organizer and resign usi wajai ujai nso a o ko Dr. Mahmood Bawumia afa for the how kukudu ebusuafo enemo humi wa ha I'm the same Ofusu Asamwa my relation with Dr. Bawumia and the Bawumia team no enye foforo yes say fi we ase no na niema bi esakra but say o ya de na udu baby na wo sa de na wo ye ne baby aye ko na nya eso ye den mendi mania to former hwehwem me ye campaign manager I moved the campaign but it do baby no me who say if I have come to join Dr. Mahmood Bawumia campaign then you can be sure say Dr. Mahmood Bawumia is our next presidential candidate and the possible president. We aya onimnyamfo Ofosu Asamwa wano kane no emrase odwane di made share wakade ana they say what free engineer Kwabena J Japan ne camp number 5 ade akogina number 3 na bia ya nto aba me e ndu so mbeto aba ne bewie no fo bekoso agina ho asan se wo move a ede asembeba ene Kwame Wiredu antana ne toso sade wasi anantene nya asemwa na yewra Ken Japan akompreko kane asen central mra sebedwani ena adehye a wonmo aso ase titru wonmo a eka asi ahene ne atu ahenefo ho e wan pipi amanyoku num wonmo chese wonmo tayewra Ken Japan achi sefum anase achacha wota na ntwe achi yewra Emmanuel Kwabena Boaten won ne di domani mu a wonmo yesa declaration more than 200 I work constituency anum and yanka say nyina say you show your support I am more dey for the honorable Kennedy Japan say by ya as one constituency any the whole Ghana nyina e be nyana so fa so papa any tin na man na no pay e gina ha ya ni abre say ye ka say honorable Kennedy Japan obetu be say e dey be ni dey be na wo hu ni say obetu be dey abo o ma Ghana ye as one constituency na e bro more than 200 no ye hu say Kennedy Japan obetu dey abo o ma Ghana ni constituency ai wo mu se si ai ni say ye hwe ni ma Kennedy Japan o ye enuma de obetu ma create bebre ama o ma Ghana maybe aso ye maburu no ye Kennedy ye ti am be person ye ne ba say adwuma de papa ni de wo wunim de papa eri ba ni adwuma ya ne sabako na no e mamla ntani maba wa no e be ye de ye so mo ye do so
Eni a woti eni mfoni a yetwa go e wo Sompa 106.5 FM Accra na enam wiase nyina pakese no so no kwabena boate Emmanuel wono enedi don anim e wo asonwase constituency eni PPS ahene ne atu ahene fo chese yewra kana Japan wonna wo muta na chesanse wono ene wo hu se enkunimdie bo no wo betimi afa ato ama wo so no Yeremu awa kwoto ensemu nene Accra High Court ekwa asetena eye nsem bia wanom ekwadi ye efa ora Gregory Afoko ena afei asakpe alande enkwofo banu yese wanom ensa efore ebra na Alhaji Adams Mahama no waye Upper East Regional Chairman Edema MPP Amanyoko wanum kiremu se yesusu se sankwofo banu ena enam wonsa so emaja oti nananom ensiedo na wanum kiremu se asem no wamadi ni 1 2 3 enti wamu kiremu se wamu edu third attempt no kora no wanum pass verdict bia na asake alande no ye man no sentence to death na chesen ka ye hange na kora homa enumu no ana wanum esan reverse ye na Gregory Afoko ne de wanum kiremu esei sede ne de no ekwaye ye no mpese wamu di ekosi awieye enti no na wamasan so reverse na wanum kwaso asetena bia na wanum kiremu se at times no aya na krata efri attorney general ne office yaba esa wanum entwentwa so kakra ne etu asensen wo ma ne etu asensen enti ekame ese asem no acha okwato hodododo na nei wanum akoye a wamu kiremu se oye posi kwadu boni a wono bababo kwadu na wama update no wanum boni dia absent afejaji awatena adwamu ti wasa na ne wo fa pen wa ya discharge wanum mienu nyina wamu discharge wamu mienu nyina so a juries ya wanum so ehwa wamu ekesi no so ewo eya court ho no so court ama wanum kwan se wama ya de wamu so ebetumi akọ yes Abraham no kasai Accra High Court wa discharge eye owura Gregory Afoko ene asakpe alande wanum emienu nyina se wanum enko enti sasa wakwa ya sabia na ho ato ne discharge ya you enti no court so ya yi wo mo enti yesu wanum enkofie yegusu gina court ho a na wotwe etwa mu no efiada ro ena kupase so High Court ho ede ba ye se Ghana fo nyina adofo Ghana fo nyina adamfo Charles Kojofosu dodo na nim se friend Dadaa Lumba obo na brofo din se na na manfo ense dan ho nipa kro jiso kan Dadaa Lumba na DL na woto aya no mo ense adu na yiye ho manso twen we ni opesu odi kuna ni a wono so abusuanfo se wono na emedi kuna ekọ court na anu fiada na court kire se ma ni mienu nyina odobro ni akosi asewa obi abetimi adi kuna ni bi amana yeyiye ba ye amanfo ahwie champion agu omtiri ho ebi nso ene na mba ho ena wamode handkerchief ni tissue ede fe for mani asesa achese ade na nkoyie kura eno na mranim ni a wagina mu ede ma mi akosi asewa eye William Kosi wase hwe na opa asemro ka ase awie wase animanim ya omo san kwa appeal wamo san kwa appeal se nia Kumasi High Court no ye no de watwa nkoso pa watwa de aboda ho eno nti wonom ka ede a kire wiase amansan nyina se akosi asewa nko a ena wase court bo ne dini se wono ena betimi aye kuna ede aye yie na kuna yo nso ye chem wase kuna yo ye chem ana ye anu nti akwa de se 2 series nipa me ne akwa akwache no da bi ye chem wonye yie anu nti William Kosi kire se wono de se de court no Kumasi no waka ne de awie womo de omaje o nanso je omaje no nyeso omaje atum se womo oje de aye adwuma na emom wono be sa akwa appeal sa appeal no wono ko animanimu ye na se court no ya court ne be kan empo sa anti wonde na se de hegi mpo no won be kwa womo be kwa kosi se court be hye ede mrade ato ho a kire se akosi ase wa ho a ene timi di kuna e ma no eyeye we abusua ye da ne ye ho be se sima ba akopɛ ede aba bra Leicester Company Limited womo aso asene na ye de kasie ede bra wo ye ba kasie ne nto aso ye de e ma wo enyu afidie no emfa mfiri ha Medo edrano pa wutimi to wo boase etwitwi wusi o do na so ni se me de yas toothpaste ene the brush ene twitwi mesima me nya homka
senti na ye bokoi na me die me all time favorite Yas herbal toothpaste and then the brush aboa me ama sesei menum nso a enyunu anasa de ehia me semfimfem me biem na won hwese me sin aye fita sesrecha homa na et brightens Yas whitening toothpaste and then the brush and me di hwimese enti na wo se efei na Yas total care gel toothpaste and then the brush ne de ebo wo se ho ban demu ne nyina ema wonum ye sham. Oh yes, Enukratrodo. Yas herbal, Yas whitening, and the Yas total care gel toothpaste, and then the brush. Abusian chamfa. Sawo pedudu 2 e won kan ha. For Leicester Ghana Limited and was 050-161-9588. Leicester Ghana Limited and the Yas toothpaste mo ahodo and the brush abadwa so abeboye. Midimafo pokwase Maira Accra. Midimafo pokwase Maira Accra. Midimafo herbal clinic aba Accra. Ani owuntie passengers egumi kai mu yi. Ehwa na dodo na ekro. Ene sa Accra ne potem yedemu. Ani yedemu ampa. The say de edutwam Atlantic International University America memu abo Dr. Dujamfi Babaso honorary degree as a professor in biology in herbal medicine. It is said here ayaresano I am more. Oh, Missy Minim wife, your copa war. 1 year, 1 city. Need send be 2 months and 8 years cano. Miss me connection and shed down Koye, na a sakakra. To say what Peggy Mama or the bem connection. What about the crowd? Stroke so dear. What found small. Chessa, I did you who any dear Siano. Yari Bia Tatia, ever Dr. Tamdaso and so. Diabetes, hepatitis B, prostate, hypertension, malaria. Yari Bia. Kumasi say, oh, opposite government school. And then Krahanso, PM ewo pokuase Maira kwano so. For doctor 0244-774-282 and 0500-727215. Midimafo herbal clinic. Wudimafo ne hwa. Minsano wafo. Da obiari hia emwasron kubia ebemani niane opepa aye de chenja onga mama sano boafo FDA agi edwedie yin krato ya so Sompa achedie 2025 Yabo Yaba Bible say nyame sompa pa ne say obi konwo nyanka ene ewisia mobo enuti na sompa 93.1 Kumase Sompa 106.5 Techiman 90.7 Enkransa 101.1 Takwa 98.9 Sunyane ana Sompa 106.5 Accra yakabom se bronye yebema enisia ene ekrafo edidi na yenko ayetimi agese wo beboa yen enti say ya anwa emmo tin tomatoes ntade empaboa ye bia wahye dada wonsan ehia enye ntade dada na emom de yebetime de ya che amanoa ye monfa meboa yen ne yefa mamobrofo ekunafo enyanka ne ewusia ebusuafo yefa ye hunhyem na propose prepa oboadu ponko mu yenyankopon obeyiye wiye sompa achede ekunafo ene enyanka ne so wo mu bedidi say yesika fatu ahomatrofo iso 0598559802 meeting mu biem 0598559802 edin was yeta 1 media anasa Blessed Foster branya bosome ne beboja trada na de amode dom ye no ye de ama ekunafo yi mu amu ye bi afie twem no emu adanse de de mu amunnim sompa achede 2025 yaba Sompa TV Emma Akatuapa. No kra Emma Akatuapa pampa busua. Ye kwa kwewie kase no wa monone na monone no. Ye call South Korea mamu. Eho na post sadom eho National Police Agency. Wo moni abra. Wo mo aso nipa nan bi panchi. Ni nyina ne se amanfo CCTV camera wo mo abobo wo mfiefie na wo mo nwuma mu no. No wo mo nso nya adaje atena afidie badwemba computer ho. Abobo password ashishim etumi hake na wo mo hake wie no sempo wo mo de ya de papa bia ebebo aman na
anka polisifoɔ ani mmere ewie wɔn de ɛyɛ bronsan cartoon na wɔn publish ɛwɔ website na amanfoɔ nso hwɛ bie ɛde fa ɛho appetite na ɛno ɛna South Korea apolisifoɔ na yɛ bereberɛ tumi adi wɔn nsa nso a ɛnyɛ nipa nan ne pɛnkya so na hwɛ bra wɔn kyeeɛ no baako wɔntumi koraa wɔ hake camera maako mpema dosia miɛnsa 63,000 ewie no wɔtumi anya bronsan cartoon no maako bɛyɛ sɛ 545 ɛne wɔn a edware obi ne sabio ne yirada ana ne nkanchema dade nyinaa na wɔn ma publish na ɛno no nso koraa no wɔnya 35 million ɛwom ya America dollar no 12,235 ɛno nso wɔnya de agu nata so baako nso 70,000 cameras ɛna wɔn nso hakeɛ wɔ hake wie wɔtumi anya videos bronsan cartoon de bi maako 648 na wɔn nso atɔ no 18 million ɛna wɔn anya nipa mmiɛnsa nso aso wɔn pɛnkyi a wɔn deɛ ne sɛ deɛ wɔn publish no na wɔn hwɛ na wɔn de fa ɛho appetite na wie wɔn ahyɛ sɛ wɔn nko delete bibia mfamfiri na ɛtene so na ɛno akyi wɔn wie so koraa nsa metua mpɛtɛsi ka ma wɔn a wɔdi wɔn saa aboro no na wɔn gu so a nso edi akyire a wɔbi bia ne ho bɔn mu no wɔn bɛma mmra yɛ wɔ South Korea nso so abɔ no fosɛm so no edi oni no Leicester Company Limited Dadaa Abena ɛna wɔsɔ yasene ma yɛde kaseɛ ɛbrɛ wɔ ne nyinaa mu no na medimafo aba center enso gyina mu dendenden support yɛ onga Mama's helping hand enso boa yɛ ɛma aduane papa ne nyinaa no yɛtimi nya bi di yɛ nanso yɛ aduane papa no ɛran sɛ still no ɛnkwan papa ne nyinaa no ne yɛ de just what kinky na bibia atumi ayɛ fine wɔn mu ato na wɔntimi nnidi a na wapɛ time herbal mixture na wɔnonom na ne nyinaa akɔbɔkɔ ɛde ama na sɛ wopɛ sɛ otwa mfoni ne di a na RSYD Novigi Studios wode wani akyerɛ mu ɛwɔ hɔ bra ya tena se ɛwɔ Sompa 106.5 FM so ɛwɔ nkran no at the same time Kumasi so Sompa 93.1 na wɔgye gum Ayiko 100.9 na wɔgye gum Adamfopa Radio ɛwɔ France ɔmahinko Paris num wɔgye fae afei Sompa 101.1 wɔtakwa Sompa 103.3 wɔtakwa de Sompa 106.1 wɔtachimai Sompa 98.9 ɛwɔ Sunyane Sompa 90.7 wɔ Nkranza ɛna Sompa 101.3 and also ewa doma Kingdom 106.1 FM ewa Mankasim ena Kaneshi Urban Radio enso ejifa mu wa Kaneshi ne important ho nyina e ma amanfo ho nso enya bitie ye wudi code na so no eya Sompa FM ye gyina mu kama pa ya ebo adwuma ena fe Facebook no eya Sompa 106.5 FM Accra YouTube no eya Sompa FM live na www.sompaonline.com enumre nsɛm a yɛde som wo no na poso bie ene sɛ aso ehwe ngoma sua so ɛkyɛ Entwa nkoda ne di ye ne titiri wɔ nkontabuo mu no obi bia wɔde sɛ na kyerɛkyerɛfoɔ na vigilators na ho ahwan no ɛyɛ apɔ no ɛna ma we nyina bae wasasam na mu no ɛna nat president owura Angel Kabonu kyerɛ mu sɛ wano so wɔde bɛhyɛ double track no red gold green no ɛno na ma mofra no efedi ye onimnyamfoɔ kwabena minta kando sɛ NHIS tariff no a wɔmde ma enyumaku ahodoɔ na service providers no every busumi a yeba besim January no wɔn mutu mu akɔ 120%. Mama Reta Akosia wɔno na akɔ ɛpɔɛma ntɛmu a wɔda resek na no na wahyɛ wɔn mu ɛwɔ kwawu bɔ sɛ wɔn nka wakɔwantoɛ na bambɔ deɛ wɔn ayere mu paa Asante ebuwa kwa circuit court kwa setena na ne nyina ne sɛ owura bi a wɔyɛ kua wɔnya mfinhyia aduanan emiensa wakyere maami a wɔyɛ mum ya wansan so enti asɛm wɔno so mfinhyia bɛsɛ aduanan wɔdna kɔhyɛ nwura mu watsene nantam sradeɛ kɔɔto aremande no sɛ Nyankopɔn yɛ adom a 11th December yɛsanfa no magyina mranim maami akosi asɛwa ne lawyer ɛyɛ William Kosi wɔse Kumasi High Court no waka ne deɛ nanso so wɔn bɛfa yɛ bafua wɔn mo san kɔ appeal ne ɛwɔ appeal no mu no wɔn de bɛba yɛ abusua ensɛm no na ahodo bebree ɛka wɔ no ho ɛna nuanom baasa yɛgye brɛ ɛbɛkenkan ɛde ma wɔ u Facebook comment kakra yɛ ba yɛ Hajia special local foods aduane papa nyina fie na dawromenti anyumre wo pɛ baabi papa na wadidi a obetimi de wani akyerɛ mu wɔ hɔ no wɔwɔ hacho atomic kwan ne so wɔ no a transition nkyɛn hɔ no ɛna afei nso no baabi a bɔ nsuo mu hɔ no wɔn butuo ɛna ado ani kyerɛm DVL kwan ne so wɔ na unifa nso wɔ na hɔ nsuo mu gyina hɔ 0246
359-921 0246-359-921 na wafre na delivery guy na de odi abro sisi ha no wamada romanti nana came and say Wilberforce was say let us all pray for a peaceful victorious for both parties. Nedi Odiaba Makosa Emmanuel said, good evening, Sompa 106.5 FM Accra. God bless you for your good works. Extend my regards to the President, President John Mahama, and all Sompa FM staff. DJ Kingstar and Kranza, Niawadiaba no. Nana Ekwamwabuaten said, NDC should fix the shameful results from the recent Wasi resource. I see they should continue. Nyameti asi yemfensi ya. Enuanom ne yemiensa. Obrempong na kwaku ampoma mene. Triple MI Ejapia Apam Dadaa Abena Dadaa Adepa Kofi. Ya ne ebe kenkan kase no edema o. Yes sorry so. Na Prophet Mango Day at the third service at Waso. Are you clapping? Are you giving God the glory? Devia sorry and never tie mu bobna and impinting kwase. One more only omudigano, one the wajaho, and never sere. Oh, wakuku drew. Unim se, as my ye cano, and ye whom was some name. When no was saying was some ye can. She was saying. For Pepsodent charcoal, if you say, Nay, in Kanka, when in free, when no was saying, Robin Tiamo, amen, pa. My Pepsodent charcoal, Emma Syria, and your fair. You see